Sister bi aba Antenna program so a kyerɛ sɛ waba abɛsu yie paa na wabɛka nsɛm a ɛyɛ awerɛhoɔ nsɛm. Yɛkɔ wie akyire na kyerɛ sɛ sister no ntorɔ na wɔretwa. Ɔnka nɔkorɛ baako mpo sei a deɛ sister no yɛɛ no ɛni sɛ ɛwɔ sɛ wɔde kyɛ no koraa. Ɛwɔ sɛ nea ɔyɛɛ no koraa no kyerɛ sɛ in fact ɔkɔ so fear and panic ɛkora wɔ society nim. Atwa ntorɔ pɔtɔɔ a saa na sister yi baa sɛ ɔba abɛscam Antenna mu na sika no a yɛ a na nkɔfoɔ de yɛ adɔeɛ no wɔn ayɛ bi de akyɛ no. Ntorɔ a wɔtwa yɛ kyerɛ sɛ ne kunu awu, wanya accident, ɛma videos ne kyerɛ sɛ poster nyinaa wɔde bi bɛtaatare hɔ ɛde bi kyerɛ wɔn sɛ ne kunu poster koraa na wɔ note no nsɛ nyɛ nɔkorɛ, ne kunu te ase, wɔn wui, ɔwɔ ahoɔden. Mom yɛnkɔ ne nkɔ tie video ne mmra. Yɛba a wie mu saa no na ɛhaw no nyinaa aba abɛda me so. Nkwadaa mmienu na ɛka me ho. Metwa m'ani a ntɔ obiara anim. Nti me ayie ne biribiara akyi no na ɛwɔ sɛ meko de hwɛ me mma yi. Mabɔ me ho mmɔden biara. Mabrɛ me mogya ani apɛ sika kakra de agu hɔ a meyɛɛ m'adwene sɛ nka mɛpɛ coloured machine de aka m'adwuma no ho sɛ nka ɛbɛyɛ a adwuma no bɛkɔ so na mede ahwɛ me mma yi sɛ ɛbɛyɛ a mɛtua rent ne nneɛma a ɛkeka ho. Mebuaa sika no ano no, na m'ani ntɔ obiara anim sɛ me master Eric a me ne no ayɛ adwuma mfie nan a atwa mu. Master Eric, menim no yie pa ara, ɔno nso nim asɛm a ato me, ɔnim ɛyaw a mewɔ mu. Enti ɛbaa sɛ merepɛ adeɛ no, mefrɛɛ no sɛ ɔmmɛdi m'anim na anka ɔmmoa me na anka me nsa nka coloured machine. Nti yɛdii ano kɔsii 10,000 a ɔkaa sɛ, sɛ menya sika no ba a, ɔbɛboa me na makɔ akɔtɔ machine no. Mebrɛɛ me mogya ani pɛɛ sika yi de kɔmaa master yi. Master yi hyɛɛ me da a me nsa bɛka printer no. Ɛda no duruu hɔ no, printer amba, sika amba. Medi sika no akyi ara, me nko ara m'ahoɔden ntumi ara kɔsi sɛ master yi a ɔno asan adi me sika asan asoma boys mmienu aba me fie asan aba abɛ threaten me. Na Nyame a ɔka bi ma akunafoɔ ne nnyanka nti, ɔno awie wasan afrɛ me ama mayɛ audio recording a ɛwɔ me phone so a ɔthreaten me sɛ deɛ mehui no koraa sua na deɛ ɛbɛba akyire deɛ ɛbɛsen fɛ ɛsɛ sɛ mangyae sika no akyi deɛ a m'ani ntɔ obiara anim. Nyankopɔn pɛ ne me kogyefoɔ ne ante na ne n'abadwafoɔ nti mede m'asɛ bɛdan mo sɛ monka bi ma me. Mo a mokasa a akunafoɔ ne nnyanka yɛ akoma tɔ yɛn yam no, monka bi ma me. Sika nyinaa na mede Mmerɛ ama maame yi mo. bɛdaa ha o, kuta akwadaa keteketekete no, mebusaa no sɛ, ah, adɛn woankɔ fie? Ɔse, sɛdeɛ nnipa si ba ha no nti, ɔyɛ n'adwene sɛ wɔda adwuma mu ha, na yɛba adwuma a, watumi abɔ awura mu ntɛm, na ɔba biara nnuru no so. Hwɛ awerɛhosɛm! Kunani a ne kunu rewuo na wɔnyem abosome nnum nti maame yi wɔnyɛ ɔmɔbɔ. Wei wanyini miahene sɛ wada ne kunani a ɔnyem na ne kunu anya accident wofa kaa no nto so taxi driver wawu wɔ Santase o ne yere nyem wakra mekɔ adwuma aba wamma fie biom. Anto agya anaa ɔyɛ anto bam? Akwadaa a wɔda ne nan so yi, wɔyɛ anto bam anaa ɔyɛ dɛn? Akwadaa yi anto ne papa, ɔhyɛ yafunu mu na ne papa kɔ accident yi, tipa truck ne taxi driver yi ɛna enya nkwanhyia o. Yɛse taxi driver na crossing no, nti ɛbaayɛ no wɔwu amonamono na ne yere nyem 5 months. Hwɛ awerɛhosɛm. Hwan na ɛka bi ama no? Wo a accident na deɛ ɔde abɔ wo koraa a ɔwɔ insurance ɛmfiri wɔ kwa ɔse wɔntua na wo a wakɔ san no kwa mu. Abusua tumi ayɛ yi awie apɛ kakra ma ɔpemfoɔ yi. Maame yi kɔ a wɔso CS. Sika ekuta no ara na ɔde akɔyɛ CS yi. Kakra kae wɔ se me me nsa ano adwuma a makɔsua no sɛ Mɛyɛ printing press. Mehia copier. Mehia coloured. Sɛ obi ba na ɛnɛ black and white yɛse yɛmpɛ, yɛpɛ coloured. Ah, ɛnɛ me master a wɔkyerɛɛ me adwuma wɔ hɔ. Master, wo ba ma wo o, pɛkyɛɛ nso metam no akɔ adwuma. Meba 2 weeks nso mankɔ a, nkwadaa ne nnidi. Ɔsɛ o, pɛ 100 million bra. Waprapra ne ho shop a obi yɛ nea wanya agu mu de ne last 100 million abrɛ wo sɛ tɔ coloured copier machine na ɔmfa nyɛ adwuma a from February. To sɛ me ne wo kasa yi, wo se sika no madi, wo san daa me ka deɛ ɛbɛyɛ wo no. Sisi a deɛ me ne me mma no bɛdi koraa yɛ den. Me ara na metɔ diaper, metɔ biribiara. August yi a yɛwerɛ Adɛn na yɛ tirim ɔdene sa? Menim deɛ meyɛ me ho bio. Nti wo sɛ papa ɔyɛ wo masa? Me master me ne no ayɛ adwuma. Wo master yɛ frɛ no sɛn? Master Eric. Eric dɛn? Eric Boateng. Ɛna wɔ mo deɛ montie montie asɛm monyɛ na momfa no nyina homa no so hwɛ agya ɛnyɛ antɔ ɛnyɛ ntua o awuraa no wɔn sɛ ɔsɛ ma ne sika o ɔsɛ masa meyɛ ɔbaa me kunu awu masa me gye wo di me gye wo di o me masa gye gye na tɔ machine bi ma me Okunu na ɛda nkyɛn no bishop wɔ 29 years taxi driver ɔkrɔsee tipa truck ɛwɔ Santase krii mama so wawu paa wei yɛ immediate and at once na ne yere nso nyem 5 months. Tuuduku no, tuuduku no, tuuduku, wo kunu awu. Tuuduku no, wo kunu awu. Amina, wo kunu awu. Wo kunu awu. Wayɛ mɛmu yɛ kɔma ma wo kunu awu. Wo kunu awu. Sɔfo de gya abɔkyɛ. Amina, wo kunu awu. Wo kunu awu. Shame on you. Shame on you. Ɛna wama yɛn nyina su no. Na wɔn mi akyerɛmade wɔn korɔ ɔka no menim location nti na mebisa sɛ. Akora no wo ba? Mpakyɛ mma. Wowɔ no wɛn? Mpakyɛ mewɔ no abura so. Nti wotumi fa obi obi kunu obi de hyia wu anya accident eh awura hwɛ m'anim wotumi eyi awurade Nyankopɔn mensuro mo eh oh shut up. Nti wo kunu nwui? You can lie sɛ wo kunu awu akɔ mu. Deɛ na ɛyɛ nokorɛ? Mebusa wo sɛ nyɛ nokorɛ? Afei deɛ ɔsɛ na ɛyɛ nokorɛ. Wotwa ntorɔ gu mebie mebɛbi atom o. Sɛ woma double punishment ba Amina Amina sɛ woanka nokorɛ yɛmfa deɛ nkyɛ ka ma awiase nyinaa nteɛ. Kame wiase nti. Kyɛ bɛ efifire kura ɛtɛ bɛ ti esi mu so I'm sweating. Amina wo kunu awu ka no kura mi bɛ bie line atum na yɛ bɛ tew to sɛsi a yes or no wo kunu awu yes or no na mepɛ mepɛ nkyerɛ mu. Mama mpakyɛ dɛ deɛ ɛteɛ ne. Hey! Me ne me kunu na ɛte. Hey! Me se wo kunu awu. Yes or no? Wo ne wo kunu na ɛteɛ no akɔbɔ ka. Akwadaa no yɛ ne ba. Ɛyɛ me a me ba. Ɛɛ. Me a me ba. Ɔkɔ wie akwadaa. Ɛɛ. Ɛyɛ me a me ba. Hwɛ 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 m'anim. Wo kunu awu. Yes or no? Pastor daabi. Yɛfrɛ Amina dɛn? Isa. Shame on you. Shame on you. Wo de akɔka Hajji Atika. Amina Isa, wo se yɛfrɛ me eh, Ama Sapon.